Plus goes water flows and Societe Generale Ghana the future is you. Wɔnom na ɛsɔ asene a yɛde n'apɔ so n'apɔ so no ɛbrɛ wo ɛna anɔpɛ yɛ mmra na wɔtwe abɔ apa ho sema edunum pɛpɛɛ ɛpɛ yi. Ɔyɛma sɛkyerɛ aba abɛduru. Sachi mo bibi abɔkɔ. Nyame adom. Ah. Adom ahwɛ yɛn so. Ah. Ɔde yɛ akɔ aba. Sɛ ɛgya ɛtɔ de bi a na honam no mu ayɛ mmerɛ kakra. Ah. Nti ɔkɔgye wahome. Ah. Nti ahoɔden ne ba a na yɛka ne sɛ vim yɛ azo. Nti vim no wom. Na ma ba yi deɛ vim no wom paa. Yɛdi so. Na wo nso ɛ? Oh me ho yɛ. Mm, nyame tumi hu. Me ho yɛ paa. Ahwe white shirt dwada anɔpa yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa. Eh, Brother Joshua sɛ ɔkyea wo. Joshua. Wonim Brother Joshua? Kazosa. Eh. Oh, okay. Woka Joshua nkwa na m'adwene akɔ akɔsi Tigo so. Oh. Ah, ɛnyɛ bra Tigo. Ah, Kazosa megyene so paa. Mete ne nka na akyɛ. Mete ne nka na akyɛ baabi ɔwɔ bia ma mekyia no bi. Na nana eh, dɛbɔ nkrataa no aba na me maame mama late ɔwɔ Germany Dortmund baabi ɔwɔ biara mekyia no Nyankopɔn nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ paa. Na Daily Graphic dɛbɔ krataa aba ha na wɔde yɛn mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo afe bi ɛsan mfoni no na ɛbaeɛ. Ampa sɛ afe bi mu ɛsan Afe bi a yɛasi mu a emu nsɛm akɔyɛ bebree ne yɛte year of roads, afei deɛ aba abɛduru year of hospitals. Nneɛma ani adane. Ɛnnɛ deɛ covid pɛ na ɔde ɔman yi anaasɛ wiase refa. Ɛɛ sɛdeɛ na nnora anwummerɛ na anadwo nkɔmmɔdɛ yɛ a wɔne yɛ bɔ deɛ ɛtɔ so nwɔtwe no ɛna na wɔka kyerɛ yɛ sɛ sɛdeɛ adeɛ no akɔyɛ no sɛ yɛbɛhyia nnipadɔm mu Yɛabɔ dwa, yɛkɔ akɔhyia no deɛ, wɔsrɛ. Yɛmma nnawɔtwe mmienu nka ho na yɛmfa ntete yɛn mu. Okay. Deɛ ɔka saa no ɔka sukuu ne nsɔre ne ne nkeka ho no, ɛno ho asɛm na ɔde aba yi. Na ma menka adeɛ Afei, bi wɔ ha nkyerɛ wo. Wei deɛ ɛsɛ meyɛ atwam but mɛyɛ. Yɛ. Please, are you accepting masks as donations too or you want only money? Yɛmfa deɛ he? Yɛbɛgye. Yɛbɛgye mmienu no nyinaa. Ah, sɛ So deɛ. ɔyɛ deɛ yɛagye ato mu sɛ yɛnyɛ three lay, eh, layers no a, ɛyɛ. Okay. Aye, mask. Deɛ ɛtoa so sɛ, can I ask of a favor? Ask awie. I would be very grateful if you can wish my husband a happy birthday for me. It's today, 27th April. This is the first time we are celebrating his birthday together, thanks to COVID 19. Oh. He's been locked down here, and I'm enjoying him. He is Billy Adeto, and I am Mamiya Adeto. He has been a wonderful husband and an amazing father. And I pray he remain blessed through and through. So, Mr. Billy Adeto, wa woyere Mamiya, say, ah, Happy birthday. Ɔse covid 19 na ayɛ adeɛ paa. Oh, wayɛ adeɛ o. For the first time celebrating your birthday together. Yareɛ no nyɛ ɔyɛ yareɛ wei ne yɛfrɛ ne sɛ ɔyɛ busuefoɔ. Hwɛ wayɛ ahuhuro ne awɔ. Wama wonim sɛ obi ne ne yere obi ne ne kunu aware 10 years na ɔmo nhyɛ da nim ɔmo ho. Sɛ yɛse yɛtena fie. Ɛ wei kɔ na wei ba. Wei kɔ na wei ba. Ɛyɛ weekend a Saturday ahe a ɔbɛkɔ ayie wei bɛkɔ wedding wɔn bɛkɔ ha bɛ sɛ yɛtena ase paa na obi ne ne yere ne ne mma ntena fie 3 days obi kura nhyɛ da nim ne mma bɛ covid ada Roma lockdown yi mmerɛ mu ohun okunu a waware no no yie ohun ɔyere no a waware no yie ohun ne mma no yie ɛsiane sɛ within saa time wei 2 weeks na yɛde tena fie no ntumi pretend yɛ nti Eh, oh, wotumi nyɛ hwee. Nti ɛboa ɔyɛ kumfo domfo ankasa. Princess Amano, ɛnɛ your birthday. Princess, happy birthday. Princess Amano, happy birthday. Wei fi owura ne owura yere Amano. Eh, eh, ɔm sɛ woyɛ one and only daughter. Happy birthday, Princess. Nana nneɛma me nso mefa bi nka ho ɛ Mrs. Aninkora Boahen Annette eh, wɔse eh, ɔyɛ ɔbɛrima nka no wɔfa ase nti ɔyɛ ɔbɛ ɔyɛ ne dɛn Erasmus Denu Junior ɔma happy belated birthday ɛnora na wonya 17 years eh, Nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ paa wɔ wo mfie no mu Auntie Annette ɛna ɛde ma wo nti Mr. and Mrs. Aninkora Boahen uh, Nyankopɔn nhyira mo meda mo ase papapa Mr. Boahen deɛ gye sɛ mehyɛ da gye da the whole day na mede n'aseda ma no wayɛ bi paa na NMC nso na ɛsrɛ sɛ saa bere baabi a adu no nsɛmtwerɛfoɔ hia mmoa sika mu mmoa. Ɛsiane sɛ yɛkɔ a yɛbɛ yɛ adwuma adɔɔso, ɛnɛ ɔba bɛhwɛ yɛ adwuma yi anim ha yi a, abɛɛfo afidie a yɛde aba bɛsi hɔ a yɛde hohoro yɛn nsa ɛho nneɛma sɛ office So baabi so a maame na afei yɛn kɔ ahoma no so na me ne Food and Drugs Authority panipa a ɔda no mbɔ nkɔmmɔ anɔpɛ yi. Na afei yɛba yɛbɛtoa so. Owura yere Dillis Daako oh, na ahoma no ate kɔ, ɔsan ba yɛbɛtoa so. Okay. NMC adesrɛ nie, wɔsɛ ɛwɔ sɛ yɛboa nsɛmtwerɛfoɔ, nsɛmtwerɛ adwuma no, yɛma wɔn mu sika. Nyɛ sɛ bi yɛde ma ankorankran a wɔn yɛ adwuma, na mmom nnwuma no ankasa no ɛna ɛbra so sɛ wɔsɛ aban ɛma a wɔdan n'ani ɛhwɛ wɔn. Yɛwura yɛ Aboadu Ayɛboafo, chairman, National Media Commission, wɔno na egyina hanom a wɔtutu ne kente agu soɔ na wɔde saa asɛm yi. So maame na afei yɛne owura yere Dillis Daako, nkurɔfoɔ taa frɛ no Mimi, ɔno yɛ Food and Drugs Authority panipa ɔda no. Madam, good morning. Morning. Na mpatwerɛ te sɛn? Nyame adom, bɔkɔɔ. Good. Anɔpɛ ne yɛne health minister ɛdi nkɔmmɔ ɛfa president a kasa ɔbɛkasa kyerɛ ɔman no nyinaa nnora anwummerɛ no, na ɔbɔ wo din wɔ mu sɛ mask a yɛbɛhyɛ yi no, mo na moahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛhwɛ na moagye atom. Na yɛde yɛpɛ sɛ yɛbusa no sɛ companies dodoɔ sɛn na sɛ moagye wɔn atom a bɛtumi apam bi ama yɛn na yɛatɔ? Oh, seesei yɛwɔ companies bɛyɛ 13 a yɛagye wɔn atom sɛ wɔbɛtumi apam bi ama. Every day biara ɛkɔ no ne yɛ register bi, nti no yɛ register pa a, yɛde bɛto yɛ website, yɛsan send so so wɔ WhatsApp. Ɛkyɛ sɛ obi ehu companies a yɛ register wɔn a wɔbɛtumi akɔ wɔn hɔ. But seesei yɛ release 10, by ɛnɛ no ne yɛ release another five. Wode baa yɛ a, within 24 hours ne yɛayɛ ho test ama wo na watumi akɔ akɔpam adeɛ. Patwɔ, dɛn ne dɛn na mohwɛ? Mepatwɔ yo, si yɛhwɛ a, yɛhwɛ adeɛ yɛfrɛ no thickness so ho. Nti na mask no, wobɛhu na obi apam na ɔde ntoma baako pɛ na apam. Ɛno saa no, sɛ droplet anaasɛ nsuo no kɔ so pɛ, ɛbɛka w'anim. Nti yɛhwɛ adeɛ yɛfrɛ no thickness, yɛhwɛ ne length. Nti no wohyɛ mask a, ɛsɛ efiri w'aso ɛkɔ w'aso baako, ɛna ɛsan nso so wohyɛ so a, ɛsɛ etumi kata w'ano kɔhyɛ w'abɔdwe ase. Yɛhwɛ no so ka ho. Na afei yɛhwɛ adeɛ yɛfrɛ no porosity. Ɛnsɛ sɛ wode ntoma a ntokuro ntokuro wɔ mu a sɛ droplet kɔ so, ebetumi akɔ akɔka nipa korɔ no a wo ne ne kasa no ɛso. Nti yɛhwɛ saa nneɛma no mmiɛnsa no nyinaa. No, okay. Ana ayɛ a mohwɛ colour ka ho anaa na colour biara? Mepatwɔ ae, ma memfa nka ho. Yɛbɛnya aka mask no deɛ, ka obiara bɛpam no plain material, na ɛkyerɛ sɛ wofa no sɛ calico anaa 100% cotton. But sɛ ehu sɛ obiara pɛ sɛ ɔpam bi, nti na ebi obi pɛ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔde ne GCP anaa ne ntoma bi, textile bi na ɔde yɛ, wobɛyɛ a, yɛbɛka sɛ yo, ɛnea wobɛtumi ayɛ, nanso ɛsɛ sɛ wo make sure sɛ mask no ne size na ɛbɛka w'anim no ɛyɛ plain material. Ɛnsɛ sɛ wɔde material bi a chemical wɔ mu. Normally printed textiles na bi wɔ hɔ a chemicals wɔ mu. Wonyɛ sure a, yɛbɛka sɛ mask no, ebi ɛbɛka nipa anim no, ɛnyɛ plain material. Wode colour textile bɛka ho a, ɛnwɔ outside ne pɛ. Nti no wobɛwɔ mask na ɛwɔ three layers. Outside no bɛtumi ayɛ textile, inside no calico anaasɛ adeɛ a yɛfrɛ no stiff, ɛna inner layer na ɛbɛka yɛn anim no, ɛsɛ sɛ ɛyɛ plain fabric, plain cotton, plain calico, no print. Saa ne yɛka no. Nti na kyerɛ sɛ obi de bi ba sɛ mo approve bi a, na sɛ nni saa nneɛma yi a wakeka yi deɛ, mo approve ma no? Mepatwɔ, daabi, yɛn approve. Okay, menim sɛ ne hyɛ no nso, mo na mobɛkyerɛ yɛn kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛhyɛ no o, sɛ hwan na ɛbɛkyerɛ yɛn o? Mepatwɔ, ne hyɛ no deɛ, ministry ayɛ document a ɛkyerɛ sɛ deɛ esi hyɛ no. Nti ɛsɛ yɛn nyinaa nsa ka bi, but yɛbɛboa sɛ yɛso yɛka ho ne yɛyɛ education, yɛbɛboa ministry na yɛ put out sɛdeɛ ɛsɛ esi hyɛ no. Ɛnɛ mete sɛ na minister ɛka no kakra. Nti no ɛsɛ wo wohyɛ a, wo make sure sɛ wobɛhohoro nsa, wobɛ disinfect wo nsa ansa na wode wo mask ahyɛ. Woyi soso a, ɛnam sɛdeɛ wobɛsi ayi no, wobɛbobɔ ama abɔnten no akɔ inside. Na woyi wie so a, na wahohoro wo nsa na wade wasanitize wo nsa ansa na wakɔ akɔyɛ nea ɛsɛ woyɛ. Na yɛbɛyɛ dɛn ne yɛbɛhu deɛ Food and Drugs Authority mo agye atom no, yɛtumi atɔ ɛno bi? Yo, mepatwɔ, ɔmo a ɔmo pam no, yɛaka sɛ ɔmo fa starch kakraa bi nto ahoma no anaa elastic no so na obi tɔ a, ohu sɛ ɛyɛ approve. Apart from that nso so no, yɛde list ne ba out a, companies no ɔmo telephone numbers nso ka ho. Nti no yɛde ba out a, wobɛhu sɛ ebi a mɛtumi afrɛ company wei sɛ ɔmpam bi mma me, anaasɛ yɛde to website so a, wobɛhu sɛ weinom ne yɛ approve. Ebinom de bi gyinagyinagyina kwan ho ne adeɛ, menim sɛ no mobɛyɛ ne dɛn o. Hmm, ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ obi ka sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn kakra because face mask no ɛnyɛ fashion item. Ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ frɛ no class one medical device. Nti ɛwɔ adeɛ a ɛyɛ ɛprotect wo from bacterial anaa viral infections. Nti no ɔmo a ɔmo gyina kwan ho no, yɛastart ne ɔmo ɔka so yɛgyina a yɛhwɛ sɛ ɛnyɛ correct one a yɛ yɛmpɛ sɛ yɛka sɛ yɛbɛgye, but ɛbɛdu baabi deɛ yɛbɛgyegye. Ɛnyɛ correct one a yɛbɛgyegye, but yɛbɔ dawuro sɛ obi a ɔbɛtɔn nose mask ama obi a ɔde bɛgyina abɔnten bia no, make sure sɛ ɛyɛ nea yɛn yɛ approve no bi ɛna ɛyɛ right specifications, because ɛnyɛ saa ne si ehu na sɛ yɛgye a na ɛkyɛ sɛ ebi a wakɔbɔ ka. Mask no nso wɔ adwuma a ɛyɛ, nti yɛntumi nka sɛ ɛyɛ obi tɔn kɛkɛ na yɛma no nyɛ n'adwuma. Yɛhu na sɛ ɛnyɛ papa a, ɛmboa ɔman no nyinaa, nti no ebedu baabi no ɛnkyɛ bia yɛhu a yɛbɛgye. Patro, process no ne boɔ ɔden ebi a mo fa so a mo de bɛ approve no? O mpatro, ne boɔ nyɛ den, ne boɔ nyɛ den. Na woba so so a, within 24 hours no wo nsa bɛka wɔ approval, anaasɛ sɛ ɛnyɛ so sɛ yɛbɛkyerɛ wo nea wobɛyɛ a wobɛyɛ ama no ayɛ yi. Ne boɔ nyɛ den. Ɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔpam adeɛ dada, ɛ ɔbɛtumi apam bi a bɛyɛ 20 anaa 30 da koro bi a ɔno nso koraa no ɔbɛtumi aba mu a mo agyina tom ma no atumi apam? Mepatro, ayɛ obiara a ɔpɛ sɛ ɔpam biara no, sɛ wopam kɔ ama wa wo fiefoɔ koraa, woba a yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi apam no, because mask na sɛdeɛ meka no wɔ adwuma yɛ, nti wopam kɔ ama wo nko wo fiefoɔ koraa, woba a yɛbɛkyerɛ wo. Ɛno sɛ sika gye bi ani hɔ because ɛnyɛ adeɛ a wotɔ, but ɛsi yɛkyerɛ na sɛ wopam a ɛho ba mfasoɔ ma yɛ nyinaa. Maame na wase owura yere dako biribi ase kyerɛ bɛsa to nsa frɛ wo. Meda ase, Captain Smart. Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo nso. Delis Daako ɛyɛ Food and Drugs Authority panin pa a ɔda no abusua nkɔ. Yo, yɛkɔ deɛ neɛ na ɛyi sisi anka nkyerɛ mo sɛ nhyiamu bi na ɔmo kɔɔyɛ a yɛse NDC foɔ bɛgyina gate akyi sɛ yɛmmie na ɔmo nkɔyɛ deɛ ɔmo bɛyɛ no, na ɛyɛ normal meeting, ɛyɛ normal work meeting, ɛna na wɔn akɔ akɔhyia na ɔmo ankɔhyia wɔ ɔmo office, hotel ɛna ɔmo kɔkɔ gye yɛ a na ɔmo yɛ normal meeting. Ɛne ɛsɛ asɔre nso yɛbɛtumi ayɛ normal church nso yɛyɛ The normal meeting na other regions foɔ regions foɔ no nyinaa ba, nti asɔre nso sɛ nea ɛso yɛbɛtumi ayɛ normal church. Ɛnyɛ fɛ. Yɛbɛtumi ayɛ abatoɔ no yɛtu hyɛ da kora, hwee ne hɔ ɛbɛsi. Deɛ na ɛbɛsi? Yɛnto aba no a ɛnyɛ hwee, yɛntwerɛ odin no a ɛnyɛ hwee. Yɛkɔ yareɛ wo sɛ mekɔtwerɛ odin akɔto aba, nti mekɔyɛ ho meeting ɛno ɛkyɛ sɛ Nane, book dada na ɛwɔ hɔ no, yɛa ne ahyɛ da agu n'anim ase. Yɛse don't throw the old bucket away until you know the new bucket can hold water. Sɛ wowɔ bucket ɛwɔ hɔ na anya foforɔ a, dada no a na ɛwɔ hɔ no yɛnto ntwene kɔsi sɛ wobɛhu sɛ mono no a woanya no ɛtumi so, ɛtumi soa nsuo. Ahu yɛwɔ dada no wɔ hɔ sɛ mfomsoɔ kakra koraa wɔ mu a ne yɛbɛtumi asiesie. Ɛne yɛbɔ no awutɔ yɛɛ no te sɛ kyɛ sɛ ne tan ne sɛdeɛ asɛe ne yɛde yɛ adwuma nyɛ yie koraa no, ɛne sɛ nna abu aka yɛ sim yi. Book dada no wɔ hɔ, anyɛ yɛbɛto ne saa, ɛno ana yɛde yi yɛ ma mpanin ba. Yɛn aba no koraa no, Akosua, yɛnto adɛn na na ɛbɛba? To deɛ ɛbɛto. Other countries koraa no, wɔn consider election so. Na to deɛ ɛbɛto. Dabi o, yɛnto anyɛ hwee because esi a yɛwɔ mu yi, isi na ɛba yɛdi kan te ase wabɛka ɔntumi nsa nka na ɔnsa mba n'akyi. Ɔse without a new voters register no, ɔntumi nto aba. Ɛdeɛ waka ɔbɛmene. Eti no sɛ kɔba ne saa no, yɛyɛ ne dɛn? Sɛ even dada na ɛwɔ hɔ no koraa no, sɛ yɛbɛyɛ mu adwuma a na wɔn a ɛdi 18 saa mmerɛ yi kɔ yi, ɛsɛ sɛ wɔn nso soro wɔkɔtwerɛ wɔn din de kɔhyɛ mu no saa mmerɛ yi a yɛwɔ mu yi. Sɛ na sɛ na ɔmo yɛwɔ no ɔmo nnɔɔso te sɛ ɛbɛka sɛ yɛn nyinaa yɛnsan nkɔtwerɛ. Ei, ɛno nso ɛyɛ Nti yɛbɛtumi- nationwide o. Ɛyɛ nationwide ɛno bɛ nso ɔmo yɛ na nnɔɔso. Ɛno nso yɛ nawɔtwe 3 o. Ɔn sɛ ɔmo nnɔɔso te sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ akɔtwerɛ no. Bɛda Akosua, hwɛ, ɛno nso yɛ nawɔtwe 3, nti sɛ bosom wei aso awie na yɛ 27th, right? Nti yɛde nawɔtwe 3 koraa May, nti May nso atwam, nti ɛbɛka June, July, August, September ɛne October ne November, December no deɛ 7th na ɛbɛto, nti ɛno koraa deɛ nhyɛ da ɛnka ho. Yɛyɛ ne dɛn? Yɛnto yɛbo ase ne yɛnko yareɛ yi nwie, yɛngya yɛ apepere apepere no. Yare deɛ HIV baayɛ saa yɛntumi anko anwia bɛsi nnɛ, nti yɛahwɛ yie nso a na yareɛ no ɔbɛkyɛ. Dabi, ɔsɛ HIV no ɔkye wɔ ɛkyɛ ansa wakum. Wei nso so deɛ kufa wei deɛ kufa hyew, nti yɛn yɛhwɛ kumfu domfo, yare mu kumfu domfo. Yo, Nana, meda ase na yɛdidi nkɔmmɔ yi ayi krakye bi ɛsend me message. Ɔse dɛn? Na ɔse ne ba kɔ school, ɔse Queensland ɛwɔ Tema Community One, ɛsɛ yɛagye school fees ɛwɔ hefa ahaha deɛ ɔde baayɛ no nɛ hɔ baabi na ɛwɔ ae. Ah. Ɔse school fees sɛ sɛn? Yɛagye school fees, parents bebree nso so ɛrekeka sɛ Yɛ sɛnde wɔn text message sɛ Dabi, eh, mente term ase. term baako na ayɛ nde ama wɔn awura foforɔ mu. Wɔn breki kɔɔ Easter ɛyi holidays nyinaa. Yɛ a wɔn aba. Esiane sɛ eh, nkwadaa no bi wɔ hɔ a yɛ sɛnde wɔn adesua no ɛwɔ eh, internet so. N sɛ sɛ yɛgye school fees. Ah, okay, me me deɛ me mma no yɛn nsɛn ne wɔn bi. Mahu sɛ Ah. yɛ wɔn school hɔ no, wɔn akreti platform bi de de ato so. Meda so na. Ɛnna sɛ woyɛ Hey, teacher. Dabi, menyɛ bi. Me ma wɔn nyɛɛyɛ. Ee, ɛnna wɔn bɛwe o. Wɔn nwe. Ɛno aso na yɛde yɛ asɛse wɔn o. Wɔn nwe, wɔn nwe. Eti awofoɔ yi ana ada ne atikyafoɔ. Wɔn nwe. Yɛde ɛ yɛ na sese wɔn a mesum wɔn paa yɛ obi a wankɔ sukuu na ne ba saa bere yɛ sɛnde adeɛ no brɛ wo no. Afei na saa lockdown no baeɛ no. Na yɛ sɛ wokɔ wokɔ obi office kɔpa ne kyɛw na waprinte ama Na wo. wo sɛ wɔn gye school fees. Ae, parents no bi sɛ yɛgye school fees. Na wahu adeɛ no akɔyɛ sekan nifa nu. Ne ka no akɔyɛ kana. Private school yɛ a ɔwɔ teachers yɛ a ɔtua wɔn ka. Teacher ni no nyɛɛ bɔne, yɛnyii no adi, yareɛ na aba na yɛse ɔnkɔ fie. Ɔkɔ fie no ɔbɛdidi nti yɛbɛtua ne ka. Ɛna me nso me ba no wonkyerɛɛ no adeɛ. Ɛne as nti na mese ayɛ sekan nifa nu. Ne twa no akɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Nti sɛ ɛbɛduru sɛ yɛbɛbue school no na yɛayi teacher foɔ Nti no sɛ adia. president se saa nkurɔfoɔ saa no wɔnkɔbɔ besia no bi no. Na Wokɔgye bosea no besia yɛgye no kwa? nsi ho nni ho. Wowɔ sukuu a wokɔ a na woakɔgye na ade bi atua. Akyerɛkyerɛfoɔ no. Nkwadaa no ba sukuu. Dabi wɔn ba sukuu na wɔn bɛtua school fees na yɛ the same thing na wɔde akɔhyɛ mu interest nna so. De ka no yɛ bɔkɔɔ. Na wɔn bɛgye yɛn school fees. Ghana asɛm a aban aka no. Nti me nkurɔfoɔ no wɔn wɔ Abram Plains village hɔ na ɛhɔ no online na moyɛ no moyɛ no nkran ha no wɔn bɛyɛ ne sɛn? Hey. It's true. Sɛ sɛ yɛse yɛnyɛ asɔre wɔ internet. Yɛse yɛnyɛ asɔre wɔ internet so. Kuro bi so light ni hɔ. Ɔho eti nkɔmɔ no kɔdwo mpatsɔ di ne yie ma me wate. Di nkɔmɔ ne yie ma me. Ɛna eh, NMC call na wɔn yɛ no nso so. Na na asɛm no ho hia paa. Ahu sɛ nnwuma bebree ɛna sesei wɔn nnwuma a wɔyɛ no, wɔn alusu contract bebree a na ɛwɔ sɛ nka wɔyɛ. Enti sɛ advert na na ɔbɔ wɔ radio station anaasɛ TV station a, wokɔbɔ advert no na ade agye dɛn? Adwuma bebree wɔ hɔnom a, eh, memfa ne sɛ eh, te sɛ yɛyɛ ha yi, wɔn a yɛyɛ advert ma wɔn, sɛ obi wɔ hɔnom na sɛ wɔ saa eh, hospitality industry no mu a, ahɔho a ɛba hotel ne adeɛ a yɛ advert, woyɛ dɛn, ɔmo ɛbɔ nti yɛnyɛ sika. Nti na wɔn nso wɔn bu Yɛso nsuo yɛwɔ ha yi firi. yɛbɛdidi. Wɔn bu nsuo firi. Hwan na ebu nsuo firi? Yɛ yɛka ho. Yɛn yɛ ha no. Mediafoɔ. Ah, yɛ ha yɛ ha nsuo no yɛ firi. Tie mediafoɔ sesei Yɛhia sika. advert akɔ fam Ɛɛ, by all means. Yɛn kɔgye besia no bi. Yɛn nkɔ nkɔgye besia na Ɛyɛ dada yɛto interest yɛgye free. besia. Sɛ dada ne yɛnye besia nti sɛ aban ɛɛyɛ biribi ɛde adwɔso dwɔso a. Dabi aban ntumi. Aban dwɔso yɛ bi. Aban ntumi. Adwuma a ɛwɔ sɛ nka tete anka information service yoo ɔman de hyeɛ yareɛ aba no yɛfrɛ no covid 19 sɛ yɛ ne yɛyɔ Ɛnyɛ hwee. ɔmo patro no wɔ yi Aban a. aban fa patro no ma Wei de yɛn aban ntumi. hwɛ aban ho den no wo sika ɛkɔ Agusu covid aban 19 ntumi. fund no mu no wohu o Aban ntumi, aban me sɛ ntumi. sika ni sɛ mpɛ sɛ mekɔ ho bi Sɔre kɔ mede bye bye. duabɔ abɛto so Sɔre sɔre. woabɛdi biribi ɛbɛhia wo saa sika no woabɛdi biribi ɛbɛtwiw Saa sika me hɛ me da m'ani tumi te anadwo na ahye me. Nkurɔfoɔ bi di bi ɛna me ya hɛ mpɛ sɛ mekɔ ho. Caroline Gray, ɛnɛ your birthday. Wo maame sɛ woanya 30 years ndɛ. Ɔse yɛn wish wo happy birthday ma no na yɛnka nkyerɛ wo sɛ Nyame nhyira wo. Why? Happy birthday Caroline Gray. Ɛmmra so sɛ yɛde fa bɛwɔ so brɛ wo. Yɛdane yɛn ho aba, na yɛba a, yɛbɛyere yɛn ho ara, na afei yɛatoa so kama de ama wo. Donkomi oo, donkomi. Donkomili, donkomila.